Nti kwasiada no ohima ehia keymakers ne nyina ana ode to wo manim se nipa 22 ana aba no ho. Nti wahwemu a fe na wawie ni consultations nyina opeso oye. Nti na me hadum adadwoada ode de ofo se obetimi abu Mamponhema ama no ama obi ani aso no ode no be ma na adwirahene na ode no aba. So ohima kra yi nominee na yento no so aba. Bisa wo hwe Asante Mampong kra ba kosem a ofa ayi na bo se redu omudi be ye 3 4 5 aje se bibi asesa na akọ baabi foforo aje se bibi asesa enti bitimi di toaso a be ye 8 9 adehye ni nyina wo ho wo a ohima bebo wudin no se bioni bia ni wo ho na wonye mfomso bia dia trodo ese wudi. Asante Manso TV yesomo sompa Abusiafo yesama mo akwaba edeba Asante Manso TV na yatena sie de na chese amamre ne amane ho ensem na yegusu a yesua sisia sede mu nyina munim no de obofo ya ne nam hugya so pa eye Mampon enkonya ho ensensem ya apagya ne mu wo Asante Man mu se yebeka ya yenana hima difie enam amamre ne amane kwan so ayi bema bonsu se omra metra Mampon akonya kese no so nanum na ehon sensem bebrebe asore nanso sade yenimu no amamre ne amane oheni yentimi entoto no ase enti yekọ mpanimfo a omoye asi ahene ne atu ahene na omoso de omano disem atumi aba afa saa ensensem we nyina ho na yebetutu ne sre ene abasa omra yatimi atena sie na etumi aboama asumdue ene bibibia etumi akoso na ohene ban ene de nano atumi eye adwira konti hene ena sesia ode nano disem etumi aba edwaso ono ne odi asempa entwi obujen ya otoso mienu nana etumi akasa afa saa mentimi ho ase ne nsensem a ase sore o Mampon nkonyasie no ho yentumrika ne nkonkotie nana enumu ensem no bi na yeba yetumi abekasa eho ene ensem bi a sore eba Minia medase kwasiada no mame fankwa chire kakra emra ye wie dasro sebonso eyi bia no yehun se ana Mamponhema ene Mampon panifo nyina koda Otumfuo ase koda ase wie no Otumfuo eye se na naje komandufie emra na trase na omie ayinto no nyu obia dwatoa omo epa konya no mo restrict obia ofo se oyedisia ofra konya na esefata ne bia no wonyine dwatoa enti ma obia opebia no ekope o mahene bi ade ne dwatoa kosi ne so kosa konya nya konya ketwa se bi oba befa ohene bi tiseme ese okofa mahene akese na odi dwatoa kosi o so nti omoye ne sa obi nomination no to hold so bia opebia onfa ne dwatoa amra eti kwasi ada no ye wo ho nso no Otumfuo ka kire na Mamponhema se oyi dwatoa oyi oji dwatoa ni nyina wi a onyi ba ko a ofo se obu Mamponhema ye beye omo nyina ase fatade nyanso nipa ba ko pe eno betimi ayi no eti onyi sa nipa ba ko no onfa no koma na adwirahene na adwirahene enfa no mra keymakers anim na omo enhwe se o sefata omo emma nasonte enti kwasiada no ohima ehia keymakers ne nyina ana ode to wo manim se nipa 22 ana aba no ho enti wahwemu a fe na wawie ni consultations nyina opeso oye enti na me hadum adadwoada ode de ofo se obetimi abu Mamponhema ama no ama obi ani aso no ode no be ma na adwirahene na ode no aba
Enti kwasiada ne de nana Chidomhene obae nana Ankobiahene obae nana Afijase no ho dodo no nti de obi ne besi nanan ana nana Adwirahene ebeka ho enti fanse nipa nan no ana na wo ho nana Akwamuhene watie ne dachi nti wantimi amabi nti omu nyina so jetum se dadwoada no ombeba na eye kwasiada no omu jetum se dwoada ombeba ko sana na Mamponhema ka kire wo se dadwoada no odidin no bema nana Adwirahene na odi aba nti omu ka kosi se adwoada no 10 o'clock omu nyina besan hia na omu de edin na ba eti dwoada no hia mo ne de na ye kingmakers ne pe na hia na nana Adwirahene edidin no aba abeto omu anim nana Chidomhene antimi amba na ose no hododo no eye dwoada no nana Ankobiahene bae na nana Adwirahene so bae ana Afijase rep no so bae nti omu bedu ye no na se ohwemu pa kingmakers na ka mienu pe eye nana Adwirahene ne nana Ankobiahene nti nana Adwirahene kwaje edin ne de bae no aka mienu o mama mienu na bae mienu nana Chidomhene a oye oka ho no na ne hododo nti wa ama nana Akwamuhene enso ewa abrochire nti wantimi ama nti ekoka nana Adwirahene ne nana Ankobiahene eti nana Adwirahene Afijase rep no so no wo ho na ono de obehwe bi keke because obesi anan nto oka ho hia enye yi so hima kra yi nominee na yento no so aba se wahu bibia wo de se wo ye ne se ebia wo mfumso bi ono ho a na waka se da bisa nipa we se de migiri se de akonwa no mana enye yi de kire se ebia se bio wako prison ana se bio obokro no bi ana waye bibi emra a efene constitution no na chieftaincy law no ehase enti chieftaincy law no ene chieftaincy act no ene constitution ni nyina ekire poten kingmakers ni dum eniema kingmakers na so moye ti na se wo mu ntimi nkoto aba se ye miensa ye pe ye mienu ye mpe dabi na mo ma wo so wo nya bibi nyina so bi se papa wo wi ade yes we wo kumobi prison we kumobi we ye wo ayi bi e friend no treason no wa kansim bi a ehinipa se wo kodi bone na se o kan amkofo bi ho a omopeso mutu Ghana constitution no gu ana se bibi sa niema no na se owaye bia obeka se odi akonwa enye yi ana se obeka se we de onfra de sifie onye de hye cha wo kasa de a ene se amamre ni nyina ye ni ehwehwem se ampa se onfra de sifie onye de hye ana se sa niema ye bobodin wakwa akoye bi obetimi aba se obi beka se we de wo mo adi dodo enti wodi bi enye yi dabi se wo hwe Asante Mampong kra ba kosem a ofa ayi na bo se redu omudi be ye 3 4 5 aje se bibi asesa na akọ baabi foforo aje se bibi asesa enti bitimi di toaso be ye 8 9 adehye ni nyina wo ho wo a ohima bebo wudin no se bioni bia ni wo ho na wonye mfumso bia de a trodo ese wudi se ohima ni ho na ohini ni ho a na kingmakers no omo de ba ye ka se ye de ba nipa ba miensa ana ya ba nti enkoto omo so aba na ye hwe de obewi ni wa ye ba so ohima wo ho a ye nto aba de ohima be yi no ade na aba no eno na mo assess no na mo ahwese sa nyoma we nyina ne qualities ni yes ana yen mabu no so de ye hwe ne se obi a wakọ school owo nimdie a oba obetimi aboa ama mpuntu aba so ade ase
Enti sɛ moyɛ saa assessment no nyinaa wie a asa woyɛ kingmaker sɛbi ɔhema ne nim na busua mu okay ɛna ɔka sɛ ɔbɛnten anaasɛ ayi ɔsɛ fata na mede naba kingmakers no kora na sɛ directly no ɔmo nyɛ bretufoɔ daabi ɔmo biara ne hɔ a ɔyɛ bretuni nti ɔhema na yɛ bretuni onimu abretufoɔ na adehyeɛ na ɛwɔ mu nti nipa 22 na ɛkɔkɔ srɛ no ɔno na ɛhwehwɛ mu ayi mu baako okay sɛ ampa wɔyɛ bretu ɔyɛ dehyeɛ wakɔ school onim de ɔsɛ fata ɔnkɔyɛ basabasa biara na abrabɔ mu na ɔde no aba enti na ne ya nipa no bi ɛse saa nipa ahodoɔ yi ɛbrɛ a yɛpagya nipa ne nsa no na baako mmienu mmiɛnsa bi ɔmo ni hɔ a wɔn se wɔn nti ase nti amfa amammerɛ kwan so no ɛbɛsesa biribi ɛnsesa hwee because deɛ ɔhema yɛɛyɛ no ɛyɛ amammerɛ ɛna ɔnam so sɛbio nipa 22 no obiara de ne dwa atoa ɛkɔfa ɔmanhene bi so ɛna ɔkɔɛ wo baayɛ no wode wankasa o ɔmanhene na ɛkasaayɛ sɛ ɔbɛsom akonnwam mebɛsra ma no sɛ sɛ wo consider ɔmo a adehyeɛ no a ɔdaworoma consider ne bi wankasa kyinkyina fa akonnwa no ma no so ade aseɛ ɛyɛ yɛkasa obi kɔdwa atoa wokɔ akɔsra adeɛ nti wode ade sradeɛ na ɛkɔɛ obi so de na ade sradeɛ aba enti wo a wobɛka sɛ wɔkɔ akɔma ɔde nomination ne kɔ no na wammɔ amanneɛ no ɛnsɛ sɛ ɔbɔ amanneɛ deɛ wode dwa atoa kɔsii no so no sɛ ɔwɔ nkra biara ɔde bɛma no ɔmanhene no a ɔba dwa atoa ma no ɔde nkra bɛma ɔmanhene no sɛ onipa no mehwehwɛ mu ɔna mepɛ no nti fa no bra okay so ase aseɛ sɛ ɔntumi nka sɛ nipa 22 no nyina obiara mfa na manhene ne ne nkurɔfoɔ no nsa mmra bio daabi wo a wɔhwehwɛ mu a wɔpɛ wo no wɔde wo din bɛma kingmakers no sɛ saa nipa wei sɛ mehwɛ mu no nyinaa no nipa wei sɛ ɛna m'ani gye no ho a mefeel sɛ odidi ɔbɛma mbia die ɔbɛhwɛ ɔman no nso yi ama meɛ ɔbɛbɔ bra bi a wɔman no ho no ɔne ɔmo nananom ne youth no ne ɔman mu no nyinaa bɛtu anammɔn baako a ɛde asomdwie nso ne yɛde kyekyere ɔman ɛde bɛba nana wadarma menim sɛ nkɔmmɔ yi ehia saa berɛ yi yɛkɛn obi bɛka sɛ Otumfuo ka biribi wɔ manhyia sɛ ɛwɔ sɛ wɔne ne fiefoɔ tena ase ansa na akɔ kingmakers hɔ ɛhɔ afam no nso so biribi kɔɔ so saa ɔhema deɛ ne deɛ ne sɛ ɔwɔ faako obiara de dwa to aba obiara nso ɛbɛfa akyire ɔn sɛ biribiara mu wɔ wiase no lobbying wɔ mu so ate aseɛ biribiara wɔ wiase biara no sɛbi otafrakyɛ ɔpapa koraa sɛ ɔwɔ adeɛ bi na ɔde bɛfie a ne ma nyina obiara kɔkɔlɔ bi sɛ ɔbɛnya bi nti mo nyinaa mo ato ɛyɛ mo aba abɛsrɛ wie a obiara fa akyire kɔkɔlɔ bi nti wo a wɔn kɔnkɔlɔ bi no sɛ ɔhema no onim wo woyɛ dehyeɛ deɛ na dehyeɛ no ako sɛ abusua no so reabretufoɔ ɛwɔ hɔ bebree sɛ woamfa akyire ankɔlɔ bi ama no anhu yie sɛ ampa wosɛ fata na weisi wadwene mu pɔ woamfa nkwankɔkyerɛ no na wokɔsrɛ wie na akɔtena fie a ɔno onim wo capacity onim wo capabilities nti wɔntumi nhu deɛ wobɛtumi ayɛ ɛti wo na ɛsɛ ɔlɔ bi ɛna ɛma mpanimfoɔ no nso no mo na ɛsɛ mɔkɔ no hɔ ɛsɛ deɛ aba yi yɛba bɛ ne wɔba bɛsusu ho na deɛ medwen sɛ nka wohwɛ ha sei a nka bɛboa wohwɛ ha sei a nka bɛboa ebi mo kɔɛ ɛde ɔmo ebi mo kɔ ne kɔdi saa nkɔmɔ ebi mo kɔ ne kɔdi saa nkɔmɔ no so ate asɛ na sɛ ofo sɛ wo deɛ wo so sen ɔhema na wo deɛ wo nkɔ wote wo fie na wo twɛn sɛ yɛmmɔ wo nua bɛdi a na sɛ wɔpɛ di a sɛ ne yɛmmɔ ne saa ɛsɛ obi akɔ lɔbi ɛma mpanimfoɔ no nso ɔno nso ɔmo a bɛn no na ɔne ɔmo nyinaa di nkɔmmɔ ehu sɛ deɛ mepɛ sɛ mefa no yi deɛ mehu no wo nso wohu bi anaa sɛde mehu sɛ aberanteɛ wei ne su ne ne ban teɛ no saa na wo nso wohu no anaa nti ɔmafoɔ nso de ɔmo adwen maa no ansa na n'adwen kɔsi nipa baako so
enye so fiti ya no ka say ese nipa 22 no ebi mu ho a wobusa wonom ho nsem e de tutu bi de ho ehwe so ati oh say ono anu ofa kra ba ko ka ho anja no nka say menje minim kra minim me ofa ti me de ba ko ma no I say oda mankonwa no so ne daye da obehu niema atiefo weye ensem a nana obujen antwi adwira kontihene ede atudwa efa mampon ensensem no eho na sede nyina enim no yedi kan aka se asante ewo amamre ene amane se eba ahensie ho a ye won hyehyɛ a egina brane ya yedi so saa enhyehyɛ no ye nananom enam nyansa eso na ahyehyɛ to eto obi bia obewaje obedi saa hyehyɛ so pepepe no wanam ntuo no dwumadie nyina no ede asomdwe ba sie beka ya emra yesie Mamponhene ewieye no Otumfuo osetutu ema anudusem bi na nanudisem a oka kire Mamponhema eye tie de oka kire nyina se nana ajakoma difie ko na one abusua nyina nko tenase na fei ode hye bia osusu se otena konyane so a eye no onfa na desre emra ensi obi akwan said ye tie e o video nim ampa okoye ne sa pepepe ya wansi obi akwanti no amane bon said ye nyina edika hu no ye adesre makoma aduonu mienu na etumi ebaye ena nana hema enam amamre ene amane kwan so atumi ayidie osefata on se ade ase ye hye no so ye se odi adesre eba ewo akonya ho a ohema no ewo ho kwan se munyina mo fata de nanso nipa ohunu ho se otena konya no so a ebeboa no na wayi na fe odi akoma asi ahenefo no na omo nso atimi adosoduso no na asi ahenefo dwumadie paa no enye se yebeto de nana hema de na aba no yebeto ne so aba da bi efrisa ye won hyehyeye ye won niam ye hwe ansa na edi obi adi hene enti no wo asi ahenefo no so bebo akire ahwese bibibia eda ne kwamu ana na afei omode omutumi atimi atwaso ama adidie no atimi aye kama saa enhyehyewe nyina no ade a Mamponhema ene asi ahenefo no nyina no atimi adi so anase omudi so ene nam so a yatimi enya opani ya oba befro akonya mekire berema bonsu osei ya oba befro Mampon akonya no ama bibibia atumi aye kama na numu no ana ekuo bi esore se da bi enema antwa yie eti no omunyi ntum se saa enhyehyeye kwan a ye nananom nam so eyi saa odehye no etasomu nto omompene na enumu no na sisi a meka sai de krata afoforo efri Mampon emabunu eho abeto yepono so na saa krata no ade a menu nyina no yetimi abekin kan kakran na yetie de omo so no yetimi aka saa krata no nsem nyina ne se we the vibrant youth of Asante Mampon traditional area extend our heartfelt appreciation to Nana Ajakoma Difie omasem nyina ne se Nana Ajakoma Difie no kwasem ye se dwumadi a omadie no omani aso wamu mabunu ya omwo Mampon omani aso frise omahu se nana hema afa amamre ne amane kwan so na adi dwuma no enti omani aso pa na omani aso ade no omani aso se wayi odehye osaibonsu ya ofata se obedi akonya se omra mefro akonya kese no entumi ema omo na omon sebin se da sebre osebonsu ye otosumionu no ya na oye Mamponhene ya ote omo dwakase ya nimonyam ewo so no ni wuo achi no omon se nipa ohema akoyi no ono so fata se obetena saa akonya no eso na o say we are pleased to place on record unequivocal support for nana ai omo echese omo tanachi den omo tanachi den efise omo kwan ofa so eyiye no saa kwan pepepe na wafa so na
omoma ewiase nyina ate se yekọ enkrata mu na yekọbọ akire ni ehwe bema osai bonsu ni dibre bema osai bonsu baabia wabọ bra kodo ni ngumasua ya enye Ghana hanko na mum amono ni nyina no wagye din ewo ho na owo ayonko ye mu odu ewo amonane na omuhu ni se obetena Mampong adwane so a ebetimi aboa ama Mampong eni wonyam na kosoro ebetimi aboa ama Mampong agye din na edin no ogye a nyama Mampong kwa na beka ebi beka santeman enti omodo asanteman no omodo Mampong na kyese omodo omochitai etai bema osai bonsu echipa se ampa omramefo Mampong akonya kese no na hema atumi ayade yie ni nyina ne se womuhu ni se bema osai bonsu wonu ne betimi aboa ama yanana osai tutu ye otosumienu ne daye son enna kanie daye son ne mpuntu nyuma ya abọ na dwumu ma opeso de ma santeman so no obetimi abeboa ama sa daye son nyina no atumi abamu na de omo ka nyina ene se omo makwan ama obibia enyana age se obetu saa nhihye we no atumi atu agu dabi ade bia eye ntwesan suba bia bedadi bia no omo Mampong maburu no omo nyade ombeti ase omo tai na hema achi na omo bompae se bibia oye ewo Mampong konya sem no enkunimdie ebetumi aba na de omo di twato se omo ehun se etro bia eba enkonya sem hu se ya na se amanyo sem bi etita chire twitwitwe niam asensen dabi omo entiasie omo ne nananom nyina no ka bomu atai odihye osai bonsu ye omo yinu no achi amotumi aba bedi akonya no eti se obi wo amanyosem ho adwene ene adwene bi a eya adwembone a emmo ama Mampong entimi entumpo a omo mabunu sida bi omo ntiasie kra no mota omo himachi eti omo nyina aka bomu brane se ohima na ma otuye no eyade a ebetumi aboa Awurade enhyira Mampong na Awurade enhyira asanteman wei ensem a emabunu no omudi agu krata omudi gu krata so ne tofabo na yede abramu na die asaba kwa mepese meka ekire wona omope akonya adi no nie asante wo amamre na ya mamre no nso no emu anamontuo ni nyina no se wansua ntiasie ya yetua na mo bia bo hu se wadwebe o sa achia nanso na nchia na asante amamre ne amamre no akwai se oya nso hefa akenkan ntiase o mekire reading and comprehension ansa na obetimi abua ho nsem atiasie yie pa no gise wote emu nsemfu atitire nase saa ne amamre etie onse amamre mu no ahensie mu se akonya to a yesi anamo ba ko ye adesre oti asie sei ye ka se o srade a eche se ade ne nya odia tumi ni wo obi ho obi ne wo tumi no ya obetumi di amaw enye ohye enti se o ko srade a ye moya dwene mu pose manya wie dabi wo kwa akosre enti ye moya dwene mu pose manya wie wode wade sre kwa eye de tumi ni won ho no wono na be dwene ho atutu ho na ma wo se dabi nipa obesra de wei ma memfa ma no onse ade ne nya wo dia eye obi dia enti eba na hiniemu a akonya no obi ne wo su tumi na wo ko sre se owo nia enema efata nia ebetua ma odi akonya no odi ne yie ama ne munyam sha abati nipa fa nhyɛ onsa nipa no so otumi se obebɔ kyire hu se dabi nipa abesre no nyina do so wei na me hu ni se me de mana ebetumi aboa na wagya ama no ahweso ama no enti o ba besre eti ya hinie mu no akonya ta obehe akonya no ni dibre eno ahu kwa fa so asre nti sa nipa duonu mienu no nyina no mode made sre ko fa aman hini bi so se yenko se oba hema difie se akonya atono onfa mamu na mo betimi ahweso ama no
muko sra wia obetwen no atie nanum nsem oba hema nso tena ase no wagema de sra nyina tum menyi ni se mumu bi de adesra koya oba hema poye se oba hema po adesra ni bi de ne na antwayi nanso ya di aso tutu fam no mukwadu amuboye nyina no emu bie ni ho a kire se oba hema epo madesra no a kire se oba hema na mama mre kwan so eno age adesra ni nyina ya ti ase enti wagye adesra na wie no enye o hyase chinchira on fama mu sabio so ka se oti obi ade mo obi anipa duonu mienu o ede no be ede ba ko pe ne benya enti yenuanu mu a adesre no ankwa mamu no se ba se obu kofu akira ene na dwene ho se obi a wokosra de a obu afu suban be no no yentimi fa se suban nchichire man eti de esre nyina ne se mom nyina enti ase na fe nipa adedie na koto ne nan so mekire bema osebonsu ye nyina yemfa etumi nta na chi na woni akonya no na ni monyam emra mampon mampon yakonya kese entisi anheye ni adementem ho ase mentum ase bewurawura ma emwa eni monyam anyankopon ehye mampon no moma ne ntena ho se de aso tutu fom pa asa bakosem kire se akonya mampon akonya no obi kura ntena so eni ben fie num da yana na osebonsu nkwa na etimi atra we kire se eni monyam hye kese eba mampon enti ye nyina ye mfa ahoden eni etumi entai nana anase ye nua bema osebonsu echi no ntimi mefra konya kese na animonyam entumi emra mampon na animonyam no entre enka asanteman aha aye asanteman so tv midin de obrempon na kwadwo dankwa bibibia ebeto fom e o mampon konya sem ho no ye hye mo bose ye mama so nsi wo ho ye be mo atene nyina adesuade ahoro nso asisi esuesua fam no ye be suesua ni nyina atumi afamu aha aye asanteman so tv ye si ha na fe ya chemu nyina ye mo bibia pia ye be se hye biom. Times are changing. Ghana man, mabusia panyin me so asempa na nam. Kane na ne yetitie mo rem, ne sidan wi ana so moso no so adane adesoa. Enne de Adabov company e wa Asante memu abedom yen. Amedan so bo ayemre. Enchanse awodo apapapa. E wodi gudan so medan homie. E bi de say long span self lock, IBR, housing standard, hero tiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, afei roofing nails. Ni nyina e dan e ho niema. Adabov company e de abeboayen. Yon office ankasa ewo ehwea overseas junction ena baby adwumaku factory nankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a obetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpimpi. Asante Manso TV, yes, so mosompa.